Medafo mami enchia wona mema wo akwaba na nne mi bisa se eden ene beba na be ma ati sika kwakoye oba ho ade no oba yi etumi gya efie aduane ye efie ade ye edi gu ne maso na afensu be ma ne niama wo wa hye na ye fina wo se oba be sia owarefo ba wotam na wosi no be ma yi niama yi wonsi o ki wonsuo mu so si hono ma niama yi gu nsuo yi ma for 2 weeks ene echi na niama ne da so gu nsuo ni be ma yi ko kan ya oba ne buafu ama wasesa ne niama e de afifie asanso atam obema ne nkrata bi egu ho no watam atam wardrobe ekukuru e de ko abusua asem wei akwakoya asem bi a chese yehu ne pomasibre na yenkɔ ne yenkonkoti se be ma na asem ode anaso oba no na na asem ode ye ba ye beto yenkomo twetwe no eso yenkohwe video no mra sisia owura akwaba yeja ohote sei ba cho me hoye good ye frame na Krobea na we ye frame Samuel Apia ba cho ai ejasa me ufri hin na ba ha ba cho meti Ashtown ai na bu abasa ho oh okay ehwa nso na afri de be pa cho me kuro me ni afijase Asante afijase hey ya mamo yako wate se mu hinawu ba cho ai ye me ma me free se kire me papa free afijase bo me wow ni kuro mu ni afijase wow ene nanano mo a mo wo afijase atrankonwa saa didim saa afijase som mampon enti free mampon ba ene nanano mo e wo mpotamu ho nyina no ya mamo yako pa owura idi na ama makai saasem no nananso ya madam refedie wada mebru Ashtown aduma be na aye wa Ashtown me pacho me na me guide Methodist bishop e wo keu na guide why you guide aduma da na me pacho ai okay my guide Asante ntwi efie nwotwe wow bishop wa chiri mfie nwotwe wow Abubakar mfie nsia wow Andam mfie nsia Kantanka mfie nsia Kantanka we free mu there be Methodist Kantanka okay na me guide ba konde magadi ni mfie nai wow ana aguso gade ade na wo security mu ana bachai akomi nchire mu ntizese ade me guide Methodist Bank bia o mwate okay waba wa homije mu security nso mu na ye posi ni bacho am ye soja of bien na ye soja ni ai of bien do before complain for ye amemama munditi binni embacha obema baba akona wa hano bema baba akona wa hano na ene bema ba asambe na ato wo ye do aba bedru akra Krobea ne na bedwafo ne tiefu animu na medase shase yo na me pacho awie de ohun ha empenfo ne ka se enye kura ikuram na me ware offense okay aware me yire emfie aduasa enkono wow nti 208 ana me yire ka se onware biem mene na kwesi fie wo brama UGC me yire se efie na menka ho na so menka ho akosuafa mene ne wonkola na me dem dama no nti 209 ana sofo ba ko frɛ me se memfa battery memfa ne ka nkopɛ battery and battery say ana madam doctor bi kyerɛ me se menko race course na damfo bi ho frɛ no ata na me so ka no na me de ko race course nti bi do race course won na me pake na ma me fuo mi no bi te wo na me si na mkɔkyia wo na bi za wo se me pa cho me hwehwɛ ata ana ma me ba ko sɔre ewura ne kiosu no epie akire ana okofra ata no bremi ti ata no ba he na se mpa kyɛw sɔfo se ne battery sei ana ta bie bonati nti o ye no se battery na asei nti wo ma mi bi na ade akyi me ba no wawie ye de no na me suyo ana wo de battery no ma me nti bitu ka no ma ko ade akyi ye me ko ye no na onwie no se enwo adwuma edin nti no mensa nko na ade akyi ana maba
tiade chi ya me koye no e je so wawie tim ko na maame ba ko no so ko frɛ no brɛ mo no ko na na ti ho oton bayire to de batri ni si su maame no nam sei mama na bayire o mo bia pesi emrem no se na de wu ne yire na maame ba ko ba no se mizapia de ne yire ja no ye fe na ntedwumo na mizapia de wo ye na no koku na enye ana maame no bizam se na wo hinam so me wo matadis na me gade bishop anwumre no a me wo hwa no obi be frem se wonya ho nam so omra to be na maame no bayire dwommo wode bayira ba nam se anti bayire dwommo ana se anti me pa chew me mum de me pa wade empempra twen se me yire jama na ye me ya nti so so be wa me dia ne me so me wa oba ni jaw ma ne ye o ya be yire de o jama ne ye me ya na soja fo nso broken heart tumi chemo se ekwaya me ne me yire tie no na ehun se modin toaso nti oye no so wa wo mienu ne mo be ma na anwa no nse ne sanete dia ufire dwuso nti ne yen kwa ne yen ko hu no papa nam de ne tra kam nam ko hu ne papa na papa se se we are ready so be no ho ade dia ekwanda ho nam so yo afa me no wo na ne fie wura be ka ne wotin hia ye so Asambebadabi ti wo dem a me no wo dem a na ne fie wura bawura ho na se papa na ade wasi na lavansi Asante mi beji misafo a se papa na papa penu mu ba dem kura wo agu na wura dem na me so ne ko achi na me wo ni pie se pie ana papa no ko ka che na irin se kabrantie no ko obu mi o na me se na nyesa na ye no nam kron se papa me pa chew oba ne si krata no wo hunu nti o ma me boso me miensa me pedai and na better because ma ko hu na busuafo mama mkwai nti da ye di atama sisi ade supe na bishop ama me 67 million wow se me fan ko sifie nam se no ama sisi me nsakeska ti yen ko pedai hai na me nyu ne ma na migum na me mfesika no enko top roto na se de be ya ye ya lavance we na enso no ni ye two rooms bi akotenem eno se da ene matofu proto e wo Guinness side ho oba no na e kan se yie matofu proto na ma tua 10 nti ne fa time bra na me fa ko kan nam se ne ye nam de 10 no man ene ye two ka ne ye call site ho be bia wato asase no nti ye call ye no asase ne da ho na nana no so ye fe na na ageman tobo o soja what de wa usika 10 million ma oba no so won fa nkotua na chese prot no mato tua ka fo okay enti makọ nana ne ho nana no de na oba no ho nana no oni nyinua na na epere ehene no ti yensu ye sori a ne yetuka ne ye kompai bo baabi ne yetuka ne ye kompai bo baabi ne ye kobu okrum ne ye bo mpa ye se de nyame de ehene de bema na Asante de bema ye de no ti loki ye wo ha na Asante hene de ma ye de no to de ma no kasa na yam soso no wo fa wi ko ayem sese nkrofo me ba na me nya sika am koto cement 25 bucks na me de ko e twanwea atamres time no ai na me mama kola bi fe no boat waka baabi ofredu makase na wokutwa blocks ni nyina de gu asase ne so ti na me ye ne ho ade no me ye no November 11th 7th August na me ye ne ho ade me nya 19 million ti e ba fie Monday na se no amaje na fa ye adwuma na me soso me mfa me ka ba ko no nye tezi ni mfa ni di na me fa mbusu nya katua ni ntua busia no ayede ma me no na me daniska no ma no a chese makola na kutwa blocks no bibia nti yedi ehene no ma ye nana no na me se no ama ne yenko hu nana na omfa krata no ma ye enu se relevance no enso no ne ye bi na me ka wo se ne echina afedie me yiri
because in be a mekaba kwa no akam yi no mekaba kwa no akam yi no otimi no aduane no one ne ma no omodi nana me nkantua waso bo so me so a beto samna daka e wo mu 40 because fele gas beto bidie beto toilet room to pesto de nam de abego maye toilet amano maye jare bibia kama osode no nso a no okodwom no abafie osode no numu a no okodwom no abafie no nso nam kanya se maame sese ma waro maye ho ade maye blessing ne mo me ma wo baketo no wadua no maye ni se wan tire jare a no wadua na maye ni dia anya dia metiase wona wo ye yire wona ma waro na mitimi so ku niema wo jare niema ntimi so wo 3 weeks ne si wo na ebon ana so sa na tie da wutimi no wadua na no madidi a ene am so yetua meka anya dia medi misika babo akoma na mo so di misika asi ti da ko me da ho no wanyane me ade ntina bo so me asna fan sam se na wo bia ma haida ya wo no ma mutim na wo no wadua na wutimi di jame me ba no ma benu mutim na mada ntinya dia me no medi misika de be ma ene me empa no so me kanu aka na bo na so mienu ti wana de baba bie pono no ono so ba no so bo no mienu no mo sore no mbeda manhia ahomache na police for ndo mo bai o bo oba ni mienu sa no ne ba ne nso ba ya ono so bie pono so kanea ono da sa so yesu da pim no ono so bo no mienu no ne ba no ebeda manhia po station te police card wo mo bai dare echi no ko odwo no ko bo ase amane tibi wo hwa na mase frame nam so meba na wura bi tifie ho gere no edanketo bi wo hwa nka ye agi ama ye manum yi no na wura no ne papa beje ma no na papa de wura ne share mensa say 24 years ge ye frɛ na dwoa enti aya me hwɛ no na ase na dwunum kana kakra chesa me yino ye kwotena ho no obi kura kasa onti ase ompna nti bi de ma kofa mi nsu a mi kodware na me bra mi fira adwuma mu ba na school fo nkola bi tie jare akiri omo hye school tade na de esa na mtese me yire pam wo mu so omo ko mfie na adwa ne ka se ono na me yire didi na tem ti de mte ya nse han utiri mu fi hu fi ukuru jimi na me di nsu oni si ho adwa no ko ne dem na me ko prince adwa ma yo de na dinate nana oda no ho na so me kwati ene me bo no papa aho de ye nso da bitutu ni sin nyina ena ye be pata me a ena mi jai ma ko dware wi nti edi tiri mo wa na police for ba me ho se ye hia me o menhia na me ba na police ni say ada na makobo pemfo na mse obi anyem ase rana be ye case se wanyem busumi miinu na wabo no ama ne nyinsa ase wo lawyer afa ne wantwere ma no asem me me yere tina police pani no onimme ene waka kire si ade ni se wantwere ma no asem no watwere ade akyen ya ansa no watwere me yere de yakotena police station wo ye ka asem no papa ne se ompene gisi ye de mi konzongo meso na minua pani eba ye police pani wodwo na metu ka na mko wodwo na mko bo na amane ti me bo na amane no se police ndi di se na me boy ti me bo ma no se pe no o se da ye be free case na me mfre no ti ye kozongo ho na me frɛ no ti ye koduru wo se pe ya kwotena wo sa kobotu na police ni frɛ ye kimi wura dem wano se osoja na wo yire kakraka we wo kakraka we mu ye dem da na twa na police na msesa ye da pa wo ho anka be hu tina papa na hu se nti police ni na anka be no se ye nko central ye ko central me yire se wo ko siesie ne niema nti ye ko du central wo no ne ye ko to police pani wo ye kokokokoko ye sia de ni sa ye police pani ana obi sa kwala de se na papa na wote wona akoso no kote na wo pese okuno ne papa so obo no pa na wo ye sore ye se ye kwa sore mu yemfa no kuranya adwuma case na nkokoto ye so mu ntua 10 cedi ne yemfa nto pipa ne yemfa nya wo so mu niska na yi 10 cedi
eti me ba na me hia me yere na me gira nchen ana ono akore nam central wa enhume ti me wo an ye date ba ye say ehia me court na mpa me tu ka na me call lawyer ho ko ka che lawyer na lawyer say se wan ka ho bia ye de me be call remand ko ge na kase no onyam e no apon nti wa na ada date no so ya na me call lawyer na lawyer fa ni books ni ye ko papa ni hwa manim sa o se me call remand wa ment judge no awa na lawyer sorry na lawyer say onko remand wa ment su akum nipa enti lawyer kan na judge aka judge kan na lawyer kan ti afi lawyer judge ne tuhudin no say wa ma mi bail afi de papa mi pia praise for say me kotena da bi me fa 1 million mra na so ni no ama mam 1 million na me fantua na ye kofia my was in the bag in the scanning. Hey, and I praise for no man at Naho. And I'm in praise for me, no, ye cool feel, Namkui, 1 million me de buy. And I warm ejami. Nana, the court to prince and me then see court to that when me sami that. Or non so ne kofa si buy. Kaoko de muanka you are nuntio. Nana, and today bia ye beko court to be an lawyer and me call. Lawyer so and change that. Anani e kadie tida ko mi wa na judge no secretary ni frame to so ko pesika sebra ansani ya case na se na me die America na mko atwumnum na mko pa ebosia na me de bai na eja ya free case na judge ni hwe manim so hwe buku nu sa wo se me lawyer mkotumefu waja me awana eja me de nyame ase bi ba fia ifie wura so se utumi also de me call rent control ya ko na me se wo de me 30 million nti won fa me sika mam na mintu rent control for 90 me e ho an wo de maba ko 2 ashta ho no a na mpeja me nsa me ka kire ho se o de me ka yes di ntro do kram so me ko ye toilet me ye kitchen me ye bath nti ni nyina na judge ne se sanity de ya me nko adum ne nko value ne mfa mame first judge no eti ye kwadum mame ne so wonko na me koye eno so me kokko to saa me hira nko bi da afedie judge ba ko awie wantimi ne yi no second judge wantimi third judge ba ya wose wabu ama mame no ne mo amu obi aka obi amfa ne ka anaja me fa ameka nana court me no de me boka be 600 te fi 2012 be 2016 de na chese me ni auto ana mi me ni ma 2013 e free demo na me jawo no u jawo yire ne ho ai se na ma hai mi dai ana mi jawo no one ne mantene o de wo ko dem ko na me kotena ba bia me TCC afedie be corporate no so a no obi twa foundation I'm saying but you want to see foundation was say eno ama na me tu be ka ba fie me wo na bank ni bia ba say ba me na koton proton ndo di scanner beto bank ho na bank no ye driver nti no pene baba no nti no be pakeka no wo madwuma mo matadisi ko wa koton proton de wo kotua afa e de source no no metwa block so agusu no afedie nana wo a wase an mimi nkotwa krata no na mso bra mi firi dem ho awade krata no me fai photos am ye no ho ade no me fa ma ade me ka wan so no awora to fridge so me fai nti ma fa me ne ma nyina ana me de ma ade akuguo na matna sisa ukona ka kire obi a wase o wawar nti jana mse dabi ba mi we pa de kwaya mafa so aboa no no ono so de ma yese de nya de amete ase nti me de bekoda na Krobea ho makosusu ho a kire nana se plot no a waton de menti ase de nana beka amakoma betom yere gisem de kona na Krobea ho na me bai okra me de mo fa ase ne bai me bai na me de to nana no monim ene wo mo say ene ekopɛ documents ne bra na ye moa se si a documents ne way ma wade krata no
ɛwɔ ha nyabotre na engine room hwɛ ho adwuma na yɛ mame na afei saa asɛm yei ya na meka ɛde kyerɛ onipa biaa otie yɛ yɛte hɔ a yɛkɔ a yɛbɛi monhwɛ adeɛ bi o sɛ obi enya akokoduro na ɔde n'asɛm de ba wɔ animu a sɛbe ɛno nkyerɛ sɛ wo na onim wiase nyansa nyinaa o daabi ɔwɔ gyidie soronko bi ɛwɔ wo mu enti na ama abasa na nka memete hai mohwɛ o papa wɔ no ɔyɛ osoja sɛ yɛka brane a ɔyɛ brane mu ɔyɛ tenten gramo memete we tenten deɛ meyɛ na mmom no meyɛ hwanga wahu sɛ deɛ teɛ saa ne wiase abrabɔ no a yɛbɔ no ɛteɛ adom akyɛdeɛ no ɛmu gu ahodoɔ obi asɛm tumi sɔre na yɛ kitikiti wɔsɛ menti aseɛ wei deɛ sɛ sɛ kɔre na Krobea na bɛdwafoɔ no na tiefoɔ anim wahu sɛ neɛ teɛ ɛtumi ba ha Nyankopɔn ne ada ama ne n'adom nti ɛtumi twa nana metie wano asɛm woka sɛ menya yɛ a megyae woka sɛ mentɔnkɔ so a mɛkɔ akɔtɔn me ho koraa nam de akɔtwe manso a mɛkɔ akɔtɔn sɛ wahu nipa de wakɔ akɔtɔ critical moment mu saa critical moment no ebi na sisi ya ɛgya apia ɔde me ne ma bedwafoɔ ne matiefoɔ nyinaa bɛtum ɔsɛ deɛ nana Krobea na tiefoɔ ne na bedwafoɔ bɛka no metie ɔhwɛ krataa no a na hwan ne tu wo fo sɛ krataa no monkɔyɛ saa nsensan yɛ wei bi wɔno a mekɔyɛ ne ho adeɛ wɔ fie adeɛ wieɛ no yɛbaeɛ no ɔse ne yɛnkɔ kɛm yɛni yɛnkɔyɛ krataa ɔbaa naa ne tu wo fo ɔno a ne tu mfo na nka wo wonyɛ wadwe sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ nsensan sɛdeɛ meyere gyaa me no ɛyɛ meya ɛti menyaa no waree saa no ɛkyerɛ sɛ m'ani agye sɛ ɔbɛtumi aboa me kwan biara so amoa no kwa na ka me ka nsia matɔn ne nyinaa na sɛ makɔtɔ kaa baako obi hye baako 2014 obi twitwa baako ɛnan aka matɔn ɛna me ba baako ama makɔtɔ bensia medim tika ne nyinaa matɔn ne nyinaa pidwo no mitimi kɔfa nneɛma wɔ halaba ɔtɔn adua ɛnkateɛ aburo bayerɛ kyerɛ sɛ atadwen bibia no ɔtɔn bi nana na menim sɛ ɔntimi mmoa me wode ka na ne kɔlodu wɔ alaba na mede aba bɛgu a sɛ meyere awawa no ayɛ no ho adeɛ deɛ ɛne wo kwan sɛ wɔyɛ adwuma a meyere no ɔtɔn brazia na atin sɛ woba kuro from na sɛ metwe brazia no a wobɛka sɛ sɛbe kɔmeware no wɔkuta ma enum deɛ odi kan no so meware no 39 years na ɔkuta ma enum ɛna mene ne wo mmienu ne yɛ pɔn nan enti meware wɔ ba a me koko deɛ nyɛ nanso so no kwan a mɛfa so a yɛbɛtena se a sɛbe woyɛ adwuma a mɛboa wo ama adwuma no akɔ so na agya pie wei deɛ mesrɛ busa wo ade na wo deɛ ma adi nkan awo nko a na wopɛ wɔ ma wareɛ na womfa deɛ bi a wɔnwoyɛ na wɔne ne ntena nhyɛ awo ase nana mefa bi saa meware meyere no a na ɔkuta ɛmanum no mekɔware ɔba korado wɔmfa bɛɛma da nti na menim sɛ ɔfiri me kurom sɛkyerɛ sɛ na ɔfiri aprade nti mene na wo mmiɛnsa bɛɛma baako maa mmienu 2011 mekɔɔ nkran mebaeɛ na wasi dae 4 rooms wɔ aprade atwene nneɛma kɔgum na wɔgya me deɛ nam so wɔwoe na menya sika nkɔyi akwalaa no akwalaa no de 3 days nti na me guide concert na concert aba stadium na me kɔ guide na me konya trouble nti yɛde me kɔ nkram kɔdi 11 months me baayɛ no na wasi ne fie na wagya me na me saa me nneɛma na me de gyina so egyaeɛ no ɛnea wo nso wafam wɔ mansɛm paa na nya agorɔ metiri nyɛ metiri nyɛ beboa ma paa na mepɛ ɛma bebree nti na mani gye awɔ
me ma yedum yi no me ware miensa omu nyina no ma ye obi a ho ade me ro to so miensa ofiri kwa unko atia ono so me fa no me na wo miensa ena fo bi ho mo bo na so ma no kokko okọ no okofa abato ni be ma no obo ndua ese me ne baba ko ha me nu won kran de o wa hande wo ye fita ona ma me koto bensi enye se mani di awade no se meware na ene enkwala na aba no me mpa kwala nti ene ma no basa no tie ni onya opanyini bia yes na wafa no wono nso ba no se wode adwen wono nso ba no minim se oye ni na ne wo faje me snap nko a 4 ebra me ye no ne papa se snap mienu na me mfamra mpenufo ahia te se de nana mo ahia yi nana no bufui sori se ese me de snap 4 na eba ade achi me de 2 kwa kan o ma na ye 4 ti bra me hu sa wade no nko yi me de nsa koy so omfa omunyensa na oba no me ngwa no ena no wo fa ba ko se oba na ese wode me nsa bra me nti me fa me nsa nko ena matwen ya na aduru ne 13 years ni nti no nana no ka kire me se me nko pen no man me call Lance's office ni sister ho anu wase me nko ne papa ho enti se ye ya me ne wo kasa da japie won fa wo nsa kra won fa me nsa mre me okay ma ye hwa de bibra wo sesa wo ne yoma de afirifie ho eja ono ne ne ma ne wo ho no anyanyam bia o ka kire ne se awade no untumi bie mu awade ndie makada da mako adwuso akobo na busuafo ama masi se mabo ne basu mo gina dwuso abonte zongo didi matam se me nkwase aboso me so a bi di dwate se de me di dwa koma me mam nam de koma mase enso masi ka kyem se me yakwase a ti mi ka kyem se mam ma pagya me nsenti anka me bo waso well asumbode de e wo di enem sabe bi di dwa e de brew se de because afin so masi am ko wara no papa bi ye fe no papa kwadwo nsia ofira wodwo wasese o ware wo ba ne papa ne maame ese odi wo muni ti sasem no ti mi de masen mu de mefo mu ni agro enso mi di dwa na nana da me ye oba no ho ade no bi tu ka afiriju so ameba bi duru abo mi ti abreki so na bi break na tofo de ko wusu obi ka mu sei pan papa ne si ya mi si fom sei pe o se me ka na sei enti menkoye papa ndem ho chem ensuo to mprensa ti amanfo ba yi nyina ebi koye ye wie no ho ade me maame no mo kwa fijaase wo muduru jusu nsuo mo wo ka sai wo da ho ma ade echi enso manya kofa atum no nsuo ewie tina minim se o wadwen bi sa na adan na o kono wan raise say asase no eyaminu mienu ne toye me blocks ne made nyina aguso yenko ne yenko che na ni obia mfa ne de na meton me de a menton wan kasa na asesa no man koy se de na ekoso no ewo me ne ntem no enti no se da me na me haye nana eda me ko fa me ne ma no da ya metimu aboso me miensa bia bisiesi me enkura me hu wo modem no mo bro 100 Diana na mi timu ade bia me preprem spray mu ne bibia no nti sesa me nema because ye tu no afiri nhye so me yana me de me ka atwen nema nyina be gu ho ma no ne baba eco school presby school be ko presby na wakofa be ma na yapam no asofo ni nyina hia ye ka asem no na se de bebe ya kwara ne bie no no se nya ne papa na me ana asofo bi za soja na so be nam se papa oba de okwa no wo ma eye wo ma ne munyam na me wo no se mintimi nya ma me no nkwa so no mda because wo ware ma me no a eso ware ne maka ti be ba ya na mpam akwa na so nkwa ne papa ho ti kola no ko odwo no ko bo masen mama ne nipa be nsia ba be pa me chew na jamiti because sabi intimi mpam no entina me nim se oba no betimi aboa me ana menim se obeyesi ebra ote se wakwa akoto asase ndiska akoto bank no o confronto de ka kire ne se asase me no dia adenti na wo koton wa bra wa mo mama ne ska sai kura de pi free mobile se me call site ho no a
ukohu say ye twa foundation no timo wa na mesofo bi frem say papa wa kwa asase bi so say wo course na say me say 4 days ana masora no padwade awie me kwa adwuma me na ni fen finfin say na ye fite ntimi nante am tuguso timi hia ma me bi abrewa bi wo ashtown abrewa no bi sa am say me chia na oje so odane no ho an wo frem say me na bra ade na ayo na na say na me ni madukuro si petie mu asase na hokwa owo ne di akokwa na ni abo sana ma me ne ka kire to wana me papa ne frame say okwa asase na say me so for the no two car no oba no so kwa kire mu oba no kire ma kwankire anaju tu na msoro ko nkwanta na so koye ananka me kote kura nko oba no kuno asem no bi na wahia ne saa no konya maame bi ofrisafo kase oye twoba washta maame so be ware ne ba be fa no kwa America kodi mfie miensa obaye timo ho na maame ne frem ze zapia be fa me kofi edi no kofi awia wa se me no obedenti na se bra ana maame wuro na me wuro me ho me kwete se me emfa ko je no so aboso me papa be kire ma kwanche na kire say si akoye me ne manso a me ne no twe nti nanaje man no papa bi e washtown oyo hene no ye say nanaje man no nim no me ne papa ne di nkoma 2 weeks pepe na papa no wi ti me tena sia me so bi wo fia ma fidie de me nyim firo no se da bi me ko nana Krobea ho ene na bedwafo na de case ya koto nani cheza misusu hu kire obi o se jai wa wara no wanam so da bi me da me na if you say 79 besinde mantimi ante me ho ansi me fie aw ateta me ma me sori ya me ma me di awre ho sa me papa wu 1973 me papa nya 38 years papa no wi o wi so no awo 12 me ma me awudu ba ko bi digwa wiki bia 2 weeks bia me digwa ko ma me ma na se sia sanka ma simifia he be me mobo be ma we mobo be ma we mobo na yesu be ma yesu ho kakra ate be ma su ho se wo kokohia sabe obonsam wo wiase a ho na wa wo bete wo mobro ase enyum we hwa na boy ye mi shada nim sa anyum eto mi su mi ho kra na start ye mi su mi ho ye ni mobro wa ase da sibre jam na ase wo kakra ya me dia famu ise bia obetumi aka bibia minimanu ye timina mana mikura mekura mobro wa ya denti wo vrema wo mi ahum e denie wo mu ba ko na boy ko vibi wo minimanu ye mikura wonu wawu ye wo ya sachire ni he bema ohun amobo na say ruri na Supreme Court de abawo ejapade ne awade mu no mpamchew mate de da ko ye be hyeda peloya mumpe bi ma menje room na ye hyeda empensem mu na sebe ma bia ekwa awade se kofa japade enti no wo mu hunu enioma bi no wonte won ho ase enti krata no a oba no yoye ma be man so ete ase no enu ne kura mi in my hands exhibit number 1 sa exhibit we ena e kire se nanapia Ejapia oni ewuraba no dwadini no wono mu akwa akọware enu ama
na awadeɛ ni mu mfonyini nyinaa nso wɔ ha ɛdini o ɔbaa wadi nkin awoɔ sɛ wahwɛ yie asɛm wei meka biara minya asɛm sɛ ɔbaa ɛndɔ bɛɛma meka biara minya asɛm na ano deɛ a meka yɛ mewie na mai bɛhwɛ wɔn frɛ me sɛ nana Krobea na nsi munya botre me sɛ ɔbaa ni dɔ ɛde ma bɛɛma ɔbaa dɔ ɛwɔ hɔ de ma ne ma enti sɛ woyɛ bɛɛma na wokɔ ware ɔbaa wawoa sɛ bi abaako mienu miɛnsa ɛnya wo no ɔdɔ ɔdɔ ne ma na mmom sɛ bɛyɛ a obɛnya obi aboa na ma na hwɛ ne manti ɛno aba bɛfa wo ɛno koraa yɛ fa ma memra fam waa wo yere ya wɔn da ya wo de wakɔ akɔfa no hwɛ na wadeɛ ne dɛ bra na ma maamu no ɛma baa mu no ɛte sɛn ɛtɔ de bi asɛbe wo kunu no yɛyi wo to nkyɛn na nkɔraa anwumere mu bɛdi deɛ hwan na yi akɔnhoma fie hɔ nya papa no ade nti ne yɛmusa papa no deɛ obɛdie na ɛno ayɛ nhyɛ de ama nkwadaa na mmom nkwadaa mmom na ɛbɛkyerɛ deɛ obɛdie ama ayɛ nhyɛ ɛde ama papa nkwadaa ne sɛ wɔn bɛdi mu tuo enti amu tuo na meyɛ na nkwadaa ne sɛ wɔn bɛdi apɛsie enti apɛsie na meyɛ meka sɛ kwabena ne bɛyi wafa brukrios wapɛ kakra tia gum na wakɔte kakra gum no ɔde ba bɛdi apɛsie di adai nya nketenkete na apɛ sɛ akyi ne ko no wahu sɛ ne ɛteɛ ɔbaa ni dɔ ma bɛɛma ɛwɔ kyerɛnim ɛwom kyerɛ no koraa hyɛ ɔbaa deɛ wɔnyɔ hyɛ bɛɛma deɛ wɔnyɔ wɔse bɛɛma ɛna ɛwɔ dɔ enti bɛɛma yi dɔ yere ɔse ɔbaa wodi ebu kunu bu no enti wo ni dɔ ɛde ma bɛɛma wo dɔ ɛyɛ ɔma dea ɔbaa biara dɔ ne ma awo wɔ mu a ɔdɔ sene ne kunu ɔdɔ sene ne kunu enso ɛyɛ ana ne wura fi sɛ ekunu no na ware no ma no benya ama no ya ana ne wura fi enti osoja ama ne hunu yani aye pa odudu yi ye hawa ni o se ya o yetumi boaboa ma na sabe wo ma yi abɔ hɔ awododo de osoja ye pa sɛ wo dodo wa ya de 12 ne kura se wunya yi bi kura san fa bi ka ho kakra oho awododo de ye be ma he wuti wiase awododo emo ya no acheke se obetumi aye yi o ho ni asem no enti yakosensan enie na sa paper we krata we me de maka ye me madwene me se me ba bia ni ho a okɔ wade a me akokora meti hoi metutu me ntoma kotenam na me ba na ka kire se me bɔ akokora poso no me ma mfrɛ me papa ori o mo mfrɛ me papa yeah papa ebia papa me say yes umi enko abamu oba no ne na abusuafo se wo mo se yanko sensan kra ka wasum se ne am de poma be hwe wasum no me de me poma ka se ne am de be hwe wasum me mintu me bafo se won ko ware enko sensan sa krata we mintu me bafo me wo faase mintu me wo faase fo me ma won so wonye eni obeka se bi amempene wa wade so me ma wonye kire se enye ya mamre nie we nye ya mamre eye me madwene enye ya mamre wo koye we ya yebusa se wakofie enti se fie de ne wo hono mo a we ne ye de enye ya mamre nie we no adwempa eta we na chi ewo ma bebre na dwirimu ne se yankwa ma yemfa yensa ankɔhyɛ krata ye yase na sa wadigya ye ba ejapade eba mu a mebre enti na ma no be bai sa de we bebre no samboa monka samboa enti tobo memfa bibia antoso de meka se fato na de ato emfonyini no ni nyina nso wɔ ha osoja bone sakula wajiri fita sata ono na ne yede fon yede hye yata aso no osoja de na hye na ta aso no oba ni nso mu odu se nti na fosi fanyini kan ye
some beden my ye okay and also ye ni nyina nso ka ho bi na se ye kan me mama bedwafo nso ensemisa akwanya ene kantara jina osena na ya Krobea Asante ena wiei nrebehi Mary Fofie International School mu akora yabade mu hapa yetiew ye science so hwew me ba Uta Muhammad and I say good afternoon daddy, you always look good. Yeah, Yankopon ya dumunti ene de wa mabrofu su banana inana oba de wa ha oyem English korik enti wa ha say ya adam insro se kuro no ye enkodum de say bananas in enti English is crying, English or cry, let English cry maninsu English be su a unsu obe and was a nana ya Krobea Asante papa bi ye medese Ahmed Ibrahim was ya akra menso me wa ha menso me wa ha me ka ho Mariama Kabore ye Dr. Daud nua ba ni o say wono so woso Mariama Kabore and now we a very good afternoon to you Mary Yankopon shira pastor no say akra Krobea wasama a wo kan de anukro enukre pa 100% and a walk no adwa ye boa if you do good and was say nana and then dia wo ye so wo kansam dia sanyensam na meka the truth on the ground o kan sa na nipa bi nte wase nso te ase ye beboa wo benin fence sawia o se akra Krobea me nso mabaso ene me hwe pa comfort bentum and was good morning guys and Columbus Ohio United States mu yenso ya wa ha ye tieu na ye sign so hwe mama bedwafo nsemisa kwanya no tutu mienu oba de chia me de na wo pese obisa mama na mintwa ntum wa hanya de na tia ozoja sisi ya oba no otefa hen aso otia mako na minim baabi otia ba mrua no me call wo de no aye minim baabi otia unim baabi otia they say what the one san brew awade na gu anase nwuye say that me samre mi nti awade ndie wo wonso mfa ne koma na busua me die mako me ko e ne wo fa say me na ono na eso de me nsa nyam na ese me de nsa eko ade wo ko wo de nsa ko e say me hu de eko na emwa me nti me de me nsa ko e say omni ena papa no say be man fansa nti oba no fam samre mi okay ono de ono pese ye ko twakrata no eloki tu am so ma fakrata se ye gufie di ansa ne ko twakrata ana me kan so ono na adwene no enti ade na mu no ana wo san pewa de David mi hia mensa na fentu se awariguo no mu na nsa ne beba so de nsa ne ba na aware ni gu sesi nsa ne nso wo ba ne na sesi ya so krata ne nso wo nso ho de se wo be pese aware ni begu ana enta aware na engu 13 years de nana na ne adenti na mfa wo ba no nkoma na busua se wo nso wo ngwa ne bio eno na mo ka kire me se nka me nko a me kora ye frɛ me na me san bae cause nunu yakuma na kire me ne papa si na mu ne papa na ka baabi papa na nkaza wo ba ne ye frɛ no papa kwa yunse wa ka baabi ti do di ade ne nam ne no koye ne ho ade mo no so aka baabi ti ne papa kuma na nka wo mo kire me se me nko ti na masi kwan so anka me kɔ dwoso eja obi se de fie adure de ma ho kwan na nka ye mfrɛ eno ama na nka yensisie na mo ntena me pa che ono de ma so sa o mpebio dabi ye ba mu na nka ya be na ye memusa se de mfie adure de nana memusa obi se wanya binti na ase opese wo ye nana so wanya foforo nyame ni nipanum ni intwa troda ayire de nya bi etuzi sie menimpra meniyire ejeze me kura madwuma me watch man na me die no ehia me pa cause me ma mete wo me ma mete wo ase be me hwe no me papa wu ye 53 years ni me ma mete to de bia se
wakwa ha ejapade a wo ye je waba ha de obenya ye je ukọboa wi ukọ enkran bai na ono nso akosi ne de eto de bi e ba utrim ma wotena asedwen se a medi me maami hwamo e ba utrim sa debi me maami de bi obo mpa ye mami ensemu a me kọ to nyina nyame twetwaje mi a mi wie no maboka bebru 600 that time from 2012 to 2016 hwamodie no in the sense say senka unsu sibi ena nka ode ne kotena mu na ama mani happen obo why you okay eja last one na efie mpo wasi eja ho na we no asase de eja ma ne fai ene blocks na bijaya a me kra be me ya se kwaya ma se de misi edi do ware ma me no na waye misi enne ye me ya pa nduntimi nyai ma ne nka debi na sa so pa sumbo enti kura na hwe no nso ka ma me yo eno de because any o ka kire wase say eh maame mamba me nsa so se kanya sa na me pa che wo bom se masia mi buwo na me ba wo nche se me no ba kura nya asem a se na abonten wona ga be wonyi ni se asumbo yi nti na ye nyina so ma oba no ono nso aye usei se wa bom asum wa bom me ba nso asum eno de esese me ye kire se me no dampa so me ka ba kono aka mienu me ka miensa no aka nan so de ase ma upo ususo unu aduane ma mini unsi me niema ukọ nonum wa be fie no nso esa na ye ware enne ma upo mu no because me na makọ haidai na utim ena sabio me so me ye nipa me yere no me se no aduane na mini wuso no aduane na ma wo baketo no aduane akwara ne de ada se ka akwara betwa nda no kwara me didi enya me de eba na ketwa no wo mu no o yakwara papa panini de no wo mu ade wo mu me nti me susu na me mfa ma se mo nko no so ba ketwa ne de oda makoma so pa a sabio ke da so ware a sese no am call lances office yesi maame no ntia ponti akwara na sese wo edwum ho a wo hwe ne maame adwuma ma no tinala tese die pa na yenyem wa ni entwa ni tia sese me se asase na wakoton eno ena momoa me ekwan a nipa wato asase no pese me hu se nipa no no wode me bros atwa ade asida no na pese me hu ndi asase ne kwa de wo hwe a se wonka se ma se ha papa na emum o bros egusu no ena unya wa de ana ne mienu nyina se me asase mi sika wum ndi asase no fa o che fama on fa me che fama na me bros no twa gusu nya on fa na me ni problem bia me da se nipa no wato no me da se ayi obi asemu a wo bi wo so pass mbo pa oho ana service da we we asumbo hene enne yo besi o soja asumbo hene wa fidie so she say wa be din sam fun bi asa town ha de aya yo betuka akofana ba ze do ayemre o dimi mo obo ha ze do ayemre ensani modu ze do ayemre once a soldier always a soldier obo me ya penny no ze wa ayemre akapea wo be yiro asumbono da bi se wono na asumbono aye se enkwada ne ma dabi ba se fight ye mo asumu se ya no obi a di nsamfo a ye be kwa father free asta obi a won hwe ne ma ye be ma na bo wasum obi a waji ni kuna japade aso ma lo ye be ma na bo wasum ye be ma bi sisi wo ba ye be ma na bo wasum be bi sisi wo be ma ye be ma na bo wasum o do ma na bo wasum enti ene etiefo on behalf of the whole crew ya bo akonya ma ma bono na na asumbo hene e wa Asambebadabi so se nana enokre de e ya ba akopre wonu nuanya asem a kanokre ebi se me no kọ ashtan baby a me kọ haye mama me no a obi a be di adanse wo de sesi a wo de ye wie mu wie meeting a na ye nkọ me jare ne si wo sesi a me de ama maame bi oye mu kuku eja kwa me de na apeso obisa o seja usia maame eno ama edi ha many months how many years asana ye no wade bi hunu 209 na me ye no ho de 2011 3 years wonu hu se ware eno ama manu me ho de ntia wonu hu na minim se obetimi aboa me na ya japade na ya kotenem na minim se odem befa kwan we so
obi se eno ama na wato ne plot no da ho dada wari ni wie no me ba wari ni wie na opesa odi ohun bibi nti na odi sika na man se wonye na so na ono wa ye ne plot no bibi a wie dada e ne kwa na se enye ne na nampa cho nye ndokure na plot no kwa na won to dada plot no de me ne tika mu a me ne no kwadwo so no ana me ka kire ne se sika na ye de ama me no me di bi ko top plot ni enu se allowance no enso no ne yatimi asi half plot ne yatimi asi 2 rooms bi akotenem ene wose dada ene ma to full plot wo Guinness side ho ntini ye fa 10 no bram ton 20 million na mse ne ye 10 no so this is 7 million na ye de ma me no me de 7 million ye insurance ma one ne ma onu mom ne ka se wa tobi nti fa tua half o yi ka tua dada wa tua 10 nti aka 10 na no so enye krata ama no oni ni nua no mo prehene ho de ya te ase eja wo ni ada question na blocks na utwa ye no na eno amasika wom obeja tu sa na ne sika nim e de tena ne sika nim me wo fa wi na me kom kurum koye yi to wo ma me se wo na mo ba ye no nsa body a me nya ye no me ba ye na me de ko to cement 25 bucks papa no a me di cement ni ko gu no fie na no me ko sem ko hwe asas me ko papa na wu ntintam wo fo de obia ni me sorry a me kodo me ye bibia kama me se kai kura man na oto am so me de man okay na me da se me nso me da se me sanso ama wakwa babiem sa oje brani akokọ hwe video ne kotie mu nsem no eba ya busua na aware mu no obia e wona asede be ma wona asede wo so ye de oye e na sanso no ba nso e wona asede wo so ye intadenti e na oba wotumi je wasede egu honum ejama wo ma so mo e na omunye afa be ma ne nsonso ne niama obesin ne nsonso akwakoda ne problem ai ni nyina ye wasede wo so ye de oye aso warefo ba be ma no be ye wo ho ade ana so be ye wo ma ho ade e wo mu se ni nyina aka ho enu nti e na wo ye na so untumi enye de enja wa aduane ye enyina afa ma wo ma se omo no nyama be ma ne ndi untumi nya ne sa wo ma ne be ye mpo a e wo sa wo around na wo kire om se yese na wo be jane nyina egu e mofra ne so sa ade a be ma na obi wo ho ma wo pesa ade no obi won so awede ompe nta wo se nipa na won ne te no hu ni ope na hu ni ompe mimi jiri se senka obayi ebusa be ma ne se ni se obusa ni ope ni ompe a enka nkonkofa wenyina ama ka be ma ne nkoka ma ne bu nkonkofu e ma ne nkonko ya akasa ma asotrobo nyina ambem e ma mom yenye yasede e tore bia ye ka ho e na problem e ba ware mu. We are the cause of the problem. Yeah, I will create problem no. Afi ba na afi ye pese ye chichire e de kokoto obi so. Mom ye nhwe yi. E mema ne nso e tore bia munye ye ho abotre. E ma ye ho ahomete pa. Nanso se wanya ye ho abotre a obeye nia won sa wo ye. Betre won sa. Se ya munye ye ho abotre. Me gidi se ene sa e be boa ye. Aha na me de wo si like video no. Na afi share na subscribe for ma wonia. I had a so emergency Ghana TV. Nana Kusiadepa, any meeting. That's an MSN so anywhere share be. Macron.